Oyo hene na wone ohima montam nya hunsa wankasa baabi a watu anam asie ne nye ohima betimi atu but wo wontimi ntu ohima Abusuama yeni enkomo bi ene ye ba besua ade Asante enwuye Asante daso etiase aha Nyansapo studio yakase Nyansapo wo se sane no badwen ba kwan so ene ye ba besua ya Asante sem ne ya mamre ne ya mane de edika de editie de etwase yesua na yehunu na daachi bi no yetimi e de akire nkinima empempi no eya na nkrofo adwene omo ntanta omo adwene omo prekese efa ahinie ene ahinsie ho obekura itimi ka se me yode se kan me yede se konkro na so esan sum bia me de me ho awura mu nti sa ahinie anase adidie bia ba ese me twe me ho firi ho esan se me som e kire me se ahinie anase ahinsie kura no eya bosomsom ebe nso ebusa se ohene kura ne ohema kura no hwan ane wotumi e wo Asante amamre ne na manim aka mu ase because yenim kura no ye radio te bra we ne kra we mo so ye bodi dia ne ye boye mu ase piao oka asem bi o se sa wo ye na brempon hene anasa wo ye ohene e wa Asanteman mu ha na sa wo ne wo maame mpo enya sabio anobaba ye ntokwa a di kan siesie wo fiansa na oba nanim abebo wo nkuro e de a kire no enye sa wankasa no di kan tu ho ade so kransa na asem no aduru yewura ani we kire se ye ba Asante amamre na mane aka mu a emma ye dimu akotene ewo ahinsie ahinie Asante amamre ene na mane mu e kam yakwa se ye kura tumi no ankasa no kura ban ne wom ene mene na nankra yatena se ye ba bedi enkomo bepese wo benya ason wagebre na wetie enkomo a ene ye ba betwetwe ebi asem a ene ye ba beka ho asemu yi no efa ho ebi ahinie bi ato adidie bi ato wo ye de hyekonkro de hyekan nanso esan sum bia odu ho awura mu emu nhyehyeye a ekire se bosom ayi ahinie kwa ye bosomsum ti wontimi emfa ohun kowura sa ahinie die no mu ne de ene ne eyebedi nkomo se aso ahinie eto na wosum bia esum no nkyekire se twon firi ho na ese wo twon firi ho ema ahinie no ekwa busa fufuro ma na ye wi a obenya asem no pomasibre na nankra akwa babiem misaje osubio na oho ye de nyawe adom me ho na nankra hwe na me no kasara wo sere ase me no be kan komo bia ni titu ni Asante sem ni Asante amabra ya na nankra wani age eti na nankra enen so nsa ha sa efiri wutiri so kosi wo na ase de gugu wo nsa nkawa ene wa hene ma ehyewa ene ebedi mpanyin sem komo usahimfie ene na himfie na abaz Nyansapo studio ase no usahimfie ampa wata de no botai be ne techla ene wo sei wo be fra kenta eti jirem wo fra kenta na ene kenta fra ide edamufua ye ne techri ye nkomo na ye bedi ni nti ana se bia tirimpo bi techri adwo minim enkomo ni nti na mama fra Asanteman wi kente ya hemfontoma na so hwe aka amamre mu a nka yen ye de pa ne ntomafura okay na ye mrantie no ne ye maba no omu nsua ntomafura nti no okoto kente ne kura ohu se de obesi afura no ene nti na ma bebre entimi ene obo krachi ne kura okwa yi na abokotu kotu nzuzu enye ya mamre kwasikoko dia so omodie eye kotu asem na yenuanum siremfo nso omodie eye batakari ene na anu dia wo hye batakari dia enta me frɛ wo alaji tunei na ye akanfo no so Asantefo no yenso dia no ntumafura ne kente nti dia me ma hyade ti hei no enkyese me akanni anasa Asanteni unya ma kan sa se we de obi atimi hye se de ade to we de obi atimi hye nanso eye okay eye pa so de bia o kan se
yɛbɛka asantesɛm a ana amamra na mani agye na wani agye ɛyɛ paa efisɛ me hu sɛ amamra nti no sɛ menam baabi a mehu sɛ mentosini okay sɛ wonim w'amamrɛ ɛne w'amane a wonam baabi a nsuro okay efisɛ sɛ woahu baabi a wofiri a wohunu baabi nso a wokɔ da biara sɛ nnipa biara nso sɛ woansua w'amamrɛ ne w'amane a sɛnea da biara mɛka na wote sɛ atentehuo yehu mframa de wonam wiem saa baabi bebi opɛ na wakɔgya wato na wakɔgya wato saa me na donko na sɛ wonim w'amamrɛ ne w'amane a sɛbi obi kura de asɛm bi bɛforo a ɔdwene ho kakra nsa na ɔde aba okay ɛna yɛ amamrɛ no nso so no ɛma yɛmu yɛdu ɛma yɛhu yɛhu ɛma yɛdi nokorɛ wɔte sɛ amamrɛ no ɛma wodi nokorɛ nti wonam baabi a nsuro nti me yɛbɛka amamrɛ ne asantesɛm a na m'ani agye paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a afoforɔ nso so ɛbɛhu no na ɔmo nso ɛde ayɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa yɛ nyinaa na ɛnnɛ meka asi so sɛ asɛm a yɛbɛka no ɛnnɛ sɛsiɛ yi woyɛ ɔhene woyɛ ɔhema woyɛ abusuapani woyɛ sɔfo woyɛ hwan monkyɛ sɛ saa na moka no hyɛ nti monkyɛ share the link monkyɛ na nkɔ baabi a na obiara nte ne ho ase adeɛ biara ni asase yi so a ɛni hɔ ansa na ɛbɛba yɛnhwɛ ɛberɛ bi atwa mu ne yɛwɔ ataareɛ bi mmarima ataareɛ a ne yɛpam hyɛ na ataareɛ no trousers no na ano no yɛ ketewaa bi na hana twu ananyɛ no ahanyɛ no mpo wei deɛ trousers no yɛpam ne ka mu na ne nan no a yɛ skinny ano no yɛ ketekete ɛna ɔmo sɛ yɛfrɛ no ayi tunaabo krama bɛka wo krama bɛka na ntini waa ne yɛkɔfo ɔbaako yɛsɛ yɛfrɛ ne bɛɛ bola bɛɛ no ebi tumi pam firi bola ɛne yɛfrɛ ne bola ne kotodwe kakraka ɛkɔ akɔsi fam kakraka na ha yɛ ketekete na hana hu ɛnam sɛ ɛno nyɛ yɛ amammerɛ nti ɛnɛ saa ataaleɛ na ɛwɔ he deɛ ano ketekete no ɛna sesei ɛda so hɔ ɛne na sɔfoɔ hwan ɔhene o sɛ ɔhyɛ ataaleɛ nko adeɛ a ɛno bi na ɔbɛhyɛ yɛnkɔhyɛ bɛɛ no nti adeɛ biara ɛwɔ hɔ dada nti ɛkɔ na asan aba ɛba na ade soronko abɛka ho na yɛnya nsesan na akwa na no asan yɛ den aba asan aba nti yɛbɛhwɛ ahensɛm baabi a ɛfiri so ate aseɛ sɛnea na wɔka no bebree ɔmo kɔ asɔre nti ɔsɛ akonnwa deɛ wɔnni na akonnwa wokɔdi hina ɛyɛ abosonsɛm bebree agyae ma ɔmo nkonnwa akɔdidi baabi ebi nso so ɔmo deɛ ɔmo sɛ wokɔdi hini a wokɔgu nsa nti wokɔsom bosom ɛno nti na mesɛ ɛnnɛ asɛm a yɛreka no obiara mmɔmmɔden sɛ ɔbɛhyɛ na obiara nya bi sɛ nipa sɛ wante biribi ase a wohunu sɛ deɛ ɔbɛsi ayɛ nafa nti mpanimfoɔ sɛ woahunu baabi a wofiri ahu baabi a wokɔ na yɛnhwɛ ahennie ɔman biara ɛsɛ sɛ ɛkɔduru baabi a yɛnya obi ɛma ne di ɔman no so na yɛka ahennie a ahennie wɔ hɔ firi tetetetetetete Egypt nom so Israel kyerɛ kura ansa na ahennie ɛba Israel na munti asɛm wɔ yie paa Israelfoɔ ɛkɔ nkoasom mu ɛnam Jacob ba Isaac ɛnam Jacob Isaac ba yɛfrɛ ne Joseph so ɛnam a Israelfoɔ kɔdi nkoasom mu ɛkɔduru baabi ɛkɔm bae nti ɛkɔm bae na yɛ sɛ ɔmu nya aduane nti na ɔmu kɔtɔ nnuane nti ɛnum no a ɛna saa time no mepɛ sɛ metwa asɛm no tietie sɛ wanti ɛna Joseph ne nuanom
eton no no kodi ohene Potifa nsem ti adidi mu a na omoton no kodi Potifa nsem nti Potifa nsem ho no na yede no kotu fiase okoso dae nsem bebre nti anu akire kura no na obeye prime minister ewo to we prime minister no afede ye ka kire ne se ohene ne ka kire se onko no onko fa na busuafo mra nti okoye kofa ni nuanom ne omame ne ombibia ede koy nti omkoche hopa nti omko ne nipa omko no me nipa aduoso ena omkoye omkotena ho a ebra kodu se nyame ka se Mose enkoyi wo mo emfa mu nkoke na asase so no na omakoye nipa empem ahansia na nipa empem ahansia no so sabrens na yenkan ema ne nkwala nka ho nti mema omo ho odin omutimi kokon omo mo oduru no ene yekan wo mo nti obi wa na yire baako one ne yire awon bia be mienu ana amiensa metuma ka na bi kura awo be edu nanso saa nkwala ne ma ne nyina yankan wo ma mfra wo mema ne nko a ene yekan wo mo nti we de yemfa ne se enipa mpema hansia 600,000 na obia wo yire baako a enya times 2 obia wo baako a enya times 3 nti omdodo ayesen nti nkakra na Yankopon do omkoduru ke na asase so to omkoduru ke na asase so no ena Yankopon ka kire omo se omo pese omo si hene de ono Yankopon kire omo se omo nyeni what I say eti Yankopon ena ebe kire se ne yensi hene enti se ohwe trosem no mu a eye Mose nwuma etoso no eye Deuteronomy no etira eye dunson chichemu dunan no Onyankopon ka kire omo se mo pese musi ohene ede a na ohwe mo so bu mu atenti se de amama mu aka ne ye ne de a de amunyeni momfa obi a oyamu amu nua na woye Israel asini na onye onanani hoho a waye den wabefra mu na momfa ni ade what I say nyame na ponti you no se dia me Nyankopon meyi no mama mo no se momfa ni ade no ono na momfa ni ade na momfa ohoho bi a na so onanani bi a onye mo ankasa mo hunipa enti die di kan nyame energy ahini etum ti o se oni na si hene oni na osan atu hene osi ahini tu hene nyame sa enti se oda asori mu wo ye sofo wo ye hwan ne sa akonwa to ne se o ka se unni akonwa na ne se wanka se nyame a wo som no no unyini ni na unni mu no nsoso mo to nwom de a mo beto dwum se Yesu yo hene me papa yo hene ba enti me so me yo hene ba na sa nwom na wo to no wo kira se yesi ti Nyankopon ene si hene enti wo kira kwan ya wo mfa so a wo mun si hene e wo Deuteronomy 17:14 no okay onyame kire ahini ekoso a ekoduru ba bi no Nyankopon pagya eye Israel okay Israel so ohine friend say David ebedi ade okay nti David bedi ade na owu koye no ne ba ye friend say Solomon enso bedi ade nti Israel kro kakraka na eda ho no asori dan a ewo ho a yesum nyame wo mu no ohine Solomon nesiye na onye sofo onye diifo na oye ohine ena obesi sa asori dan no okay na mema mu nyina ho nsem na ho enti David esi asori dan ni wie no osan susi na himfie ye den eka ho na owie no ena ono ka kire nyame se edan na wasi no opese nyame mfa ni din to so na Israel man nyina no obi obetwa mu wodan no ho nyese wowura mu mpo otwa mu mpo na se bibi hia no na wode nani ehwe dan no na obompa ya nyame ntie nyame se matie
umpa ebo no mati enti saa asem we nyina no se wohwe ahemfo mu edi kan etire nkronchem ba akokopim num na obehu asema America obehu asema America no ewo ahemfo mu edi kan etire nkronchem ba akokosi num no afa onyankopon no agitu mu se me so ena ahemfo efadi wo mo hene ni wo mutumi efi se onyankopon na eden esi hene so enti so hwe osankafo etire nwotwe enti chemu a eye mienu kosi nan na nyankopon ma yeti ase se tumia ahemfo wo nyina efiro no nyankopon me bonitia me de emebu se metire nwotwe chemu dunum eni dunsia enso so ka mo ho monto mbo ase na monkenkan enti na metie de wo kan nyina ahenie ewo bible efiri nyame enti se wo sum nyame se den na ahenie to a eni kwan se ototo nase na je se wo anyi nyankopon ani nyankopon na so wo sum no wo anyi no ani ene nkrofo yera enti se ye hwe emu pa enka asofo ene akristofo a wo munim nyame no kure neze komudi ade ele so mudi ade so ye de hye so nye de hye na ese no wukire ho da bi se akonwa de uye kristo ni kura ase de na akonwa na ufia gise bia ya bo akonwa ni bia ma de no etimi basa ye bo onye de hye no yetimi bo etimi bo akonwa ebetu mu fie na akonwa ni ntiama mo abeye ade hye aha etisi ye bo akonwa mama na sa akonwa da ufie na se wo se unni ya meka ni pain se watu nyankopon mra nyame no wasem obebusa wo na de etwa awo kra ne se de omo kan se okodi hene ne pa chese okosomboso ekogunsa chese okogunsa chese osomboso enti asole bi wo ho a omo nyi ahene entum ama binum kra kodidi ahene a omo wo saa abusuan mu ama aso no kra tu omo asen se omo akodi hene nti nyame no omo obi ka papa enti o se omo sai wo machi na omo ba hwetwerosem no mu na ye hunu de nyame aka nyankopon se asem bi a waka no ebe ya adwuma e wa asase we so ansa na aba ne nchen enti untimi nyi nyame asem a waka entontwene ma ne nye enti akristofo ene so mu di hene na ukodi hene a sese wakodi hene de chese ukosom bosom saa na omadwene eye wom enti wo ba Bible mu a so hwe ahemfo mu edika etire du nwotwe a ye wa ahemfo a omu ni nyankopon nante nyankopon se no omu nyina nante opu nyame ano no nso apo so if say ahenie no onyankopon na nkasa ye den agitum so atiase enti esese wo ye obi a wonim nyankopon asem wo do wo tema na watimi adi domanim a eya ahenie na bibi ba watimi akamu nokure dia ensese eba no obehwe se enye den emma enti meka jam se manhia se wunya kowura ho anasa ahemfie bia ukowura ho pa wunya nhira de bi aka so tia se se ahemfie ho no se ohene ne nya wi ahemfie ni se ekimu a ahemfie ho na be nyame fie so tia se enti ukwa ahemfie a enye ho ene se okodidi nsamfo no kwa eniama abasa ewo ho ene nti na ye wo mpanimfo bi wo ana se nipa bi wo a wo ya de bia nsamfata na ye chi wa boka efse ye hwese obi a bra ho emenya asem papa se asem bi mpo ene enkoyie a ye de ba ho a nananu hwesiesie ama no kure wo mu ye den ebedadi ene nti de nti na ese okoye basabasa wo ene nti saka amamrem no obo nse ye kwa ahemfie a ye di tuntum ene eko ye di asema ye di tuntum na eko de okoja no obefre tuntum efse wo ankonya amane a ono odi wachi no obetuma akonya amane abesawo obi amane so sai obi so atiase enti ese wo ya ahweyie e wa ahemfie na de nananom wo ye no wo matimi aye
edi ahotoni asomdwe ene ntiase akro ene nka boma yeden aba enti nananum wo ho ema nsiesie so atiase enti wohwe emebuse metre nwotwenche mu dunum ni dunsia nso amaka monhwe saa asem no na de eha bebre se wobekwa akogunsa ohene nso so eye wasede se ugunsa abusuapani na egunsa na how more hene enya abusuapani na egunsa abusuapani obegunsa na busuanum na konwa nem so ho ensaguo no eye mpaibo enti yegunsa no ebo mpaye ma abusuano a ohene no edamu ene oman no na ode ayi oman ni tirisi musuo se musuo ni asan yare dom ni mpatuwo ni nkwanhia bia eba oman ni subia no osere nyame so ho nananom ensre odomankoma na onyi mfiri wo moso so atiase enti saa ensaguo no eye mpaebo a ye de sre tumi akwahosan nyinkyire ne se yanko asan ni musuo ni yare abasa mu eno na ahemfo ye enti se obi gunsa ya manaka ho eye kasa enane ena amanaba nyame mema wonsa wona menkyira wonsa enso ne bebrese nyame ye kyira wonsa woni ema wonsa enya nokure nyame ne ema ne nsa eti se ohwe numre eti aduonu nwotwe na onyame oma Mose ebegu ensa ewo ntomadan kronkron bia apomadaka na eyo Nyankopon na mamu a wote so no adaka nanim na o Nyankopon begu nsa eno Nyankopon so se na duane a wodie ne ensa so atiase enti ansa na osofu bia ebeye mpata ede ama obi a ose wato Nyankopon mra bia no gise odensa ko kronkron bia Nyankopon afore buch ayi Nyankopon apomadaka nanim ekogu nsa ansa na obeye saa niama ni nyina ayeye so ankogu nsa nyame entwen ma no atiase enti saa niama ni nyina no yenhwe enti numbers anase numre tie de onu nwotwe nchichemu num kosi nso no yebehu saa asem no wo ho afa nchichemu dunan yebehu shemu aduonu nan yebehu nchemu aduasa baako yebehu eti ensa ene nyame de ma nipa se yemfa ni dwuma eti so hwe eye Mose enwuma etoso enum eti dunan nchichemu aduonu nsia no a oka kire Israel for no bra odom koduru Kena asase so a ochicha abusua ma wo no ena onu Nyankopon yi wo mo ombedi asofo nko ena wo mo ombedi ahene nso nko so atiase enti wo mo ombedi asofo ne de se ne ebe ya Nyankopon adwuma be kosu ntinu ochicha nsase ma wo no wa ma wo mo ombedi asofo ne bi ena o ye se wo mo no mo mfa entutuso dudu emra ono Nyankopon fie chese yemfa mra asofo no na asofo na nya bia di na hoho ba o nya bia ma no o nya bia ma kunafo nwisia ni nyanka na odi saa de ne ye den edi ma wo mo na odi ma wo mo no Israelfo no ko so ye ya afi wo mo bedos mo mu trei ema o mu twen eti Nyankopon ka kire wo mo se ukodo wa afuo na wo no ban na wo betwa no se utwa na wo hwe ba bia a wote eni ba bia asofo wo no untimi mfa nko a ton na ye ni sika so ne fato ensa ebro na oni ufie efuo enum na Onyankopon be den ahyiram eti ukan osenkafo etre nkronchemu nso a ose fa ni je kodi waduane ne fa akoma pa kono mo nsa so enti nsa kura wo numa eya adwempa ne ye de num ye num sa se me buru na makodi di obi atem me buru na we ayem se enti me koka bi a kire no so atiase onum nsa na watena se ede afa adwene ayeye de Nyankopon pese o ye den oye enti Bible mu no Nyankopon emra nsa eti bibia mu no enti na akanfo ye bibia mu no ye nyinsa anye den emfiri mu ye gia ware ansa ye to badin a ensa chese ye konkonwa so a ensa obi wu a ye beto ne namu a ensa ye kodu asie wa ansa na ye di besi adakamna mu akata so no ensa so atase odumankoma na akyekere saa niema ne nyina enti ensa nye adebone enti woka
Deuteronomy 20:14 verse 26 na onyankopɔn kyerɛ kwan a ɔmomfa ensa mfa so nyinaa na ade a na onyame mpɛ so obema yɛ mfato ho adenti ɛna sɛ wohwɛ Yohane asɛmpatire mienu nkyɛm baako kosi du baako na Yesu a wɔyɛ nyankopɔn ba na ɔkyerɛ yɛ kwan no ɔkɔɔkɛ na efirishi ase adenti na ɔkɔma nsuo ɛda ne nsa na ɔmonnom nsa ne wie kwa so ɔmo kan sɛ enipa nyinaa de ensapa yɛ den ɛba na sɛ enu wie ne abobora ɛne ɛde de ɛnyɛ na yɛ den aba na mo nso de mo de ɛyɛ na sie afei na mo de ɛyɛ papa na yɛ den aba sɛ ensa yɛ bɔne a sɛbe unni adwene unnim nyansa ensene Yesu ɔyɛ nyankopɔn ba ofiri soro ɛsane ba asase wo so adenti na sɛ ɔkɔyɛ ensa ma nipa sɛ wɔ mo nom so te ase na ade a onyame mpɛ ɛne sɛbe adufuru pɛ okay so enti emebusem eti aduonu nkyem baako no onyankopɔn mpɛ sɛ yɛbɛnom sa aboro ne ayɛ basabasa enti no ɔse ensa yɛ feudifo na nsaden yɛ tɔkwapani na obi otomu ntintan no onim nyansa what I say enti nsa na nyame de ama wo no enkonnom nkɔboro mfa nkɔyɛ atutura asɛm yɛnom nsa ɛde fa adwene what I say yɛnom nsa ɛde ɛma yɛ negye yɛnom nsa ɛma yɛkra akoma yɛ den ɛtɔ ne yɛm so what I say eti ensa na yɛkɔguo no a enti obi wa asɔle mu okodi hini na obegu nsanti no mo so ɔkɔsom bosom nti matu na sɛn no nyame no mo obi ka na ɔhene so kɔ asɔre de ɔhene asɛdeɛ so ɔkɔ asɔle because yɛ hu bebree ɔhene bia asɛdeɛ so ɔkɔ asɔle me dem nim sɛ ɔhene deɛ nkɔ asɔre de dabi ɔhene bia asɛdeɛ so ɔkɔ asɔre so ɔte ase ana sɛ wohwɛ titibre na atwa mu no a na onyame ɔkasa fa ahemfu mu ansa na ɔne adiyifo ɛbɛkasa nti enu akyire no ɛna ɔbɛyi saa nneɛma no nyinaa firi hɔ ɛna ɔde bɛfa kronkron so nti sɛ ɔbatwerɛ sɛ mu a yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa Bible mu yɛfɛn 3 dispensations saa 3 dispensations no kyerɛ sɛ deɛ di kan no onyame kasa firi adiyifo mu ɛna ɔbɛfa ahemfo ɛna afei ɔbɛfa asuafo no de hon kronkron yɛ den ɛde ma hɔ eti ɛyɛ den ɛna sɛ obi kɔdi hene a mukotuni firi asɔle mu ɛyɛ den ɛna obi akonnwa atɔ ofie na kokodi a o sɛ mekɔ asɔle nti minni akonnwa no na akonnwa na kodi baabi afei beduru baabi a wɔn mo wɔ akyire ne pɛ no na ademanso tɔkwa etututuo ne sikantwitwa ɛne mansotwe ahemfie akɔneaba ne kɔɔto akɔneaba ɛni kwan sɛ saa nneɛma no nyinaa yɛ den esie enti yɛnhwɛ ahayi enti ɛyɛ obiara sɛdeɛ sɛ akonnwa da ofie a sɛ onni kura no a for wahoɔden utumi ne unyansa usika faboa na de ɔpɛ no yɛmfa ne nsi so na enyi hu mfirim sɛ wo kɔ asɔre unim de awoka na yɛnhwɛ adeɛ bi o sɛ ne wo ka sɛ sɛ bi obi kɔ asɔre na sɛ didie wɔ fie akonnwa wɔ fie na aduru ne so sɛ wodi a eni kwan so ade asɔre yi ne ho ano sɛ ma asɔre betum asɛn nyamesom mu kra no yɛmfa ahenie mfrafra nyamesom enti ahenie no ɛnkɔ anasɛ nkɔ abusua fufuru mu sɛ nipa no tena se masadeɛ wɔ nyinaa si ɛma didie ni free anasɛ akonnwa ni free efie hɔ kɔ abusua fufuru mu a ɔwɔ so afebu onyame di bebu na ten onyame di bebu na ten ɛsɛ ɛyɛ onyame anu asɛm a waka nti wo nipa wo ntimi nsesa no to sɛ ɛsɛ eti onyankopɔn mum se ne nipa wate ase enti ensa guo na yekogu na omse aboso nsɛm no ɛnyɛ nokore nyame ne yegu ne nsa nyame ne yɛma ne nsa enti yɛma nyame nsa yɛnkyerɛ nyame nsa so wate ase enti amamre mu no hwɛ meka nokore sikidi bi akyerɛm Israel sɛ yɛse odiifo bi aben wɔ Israel ana ɛnɛ yɛ wɔn atoto wɔn nneɛma asentia akwala ketekete ana ɔba akora betumi afansa agu nsa ogu wie a onim alupre ka owura alupre no mo betumi atu alupre ne de akoye de opɛ so ɔyɛ bi asan de aba okay so what I say enti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛnsua na yɛnhunu sɛ de adeɛ na yɛ den esitie
enti mama ye nyina ye esua ahuni se ahenie enye bone ahenie enye musuo ahenie nkyere se ukogu nsanti ukosom bosom na bosom na de bia bebre kana omunim ade kro no se na mikyerɛkyerɛ mu wo yensem ba ko no mu no so tia se enti ahenie enye bone enti munkodi hene fine ya kodi hene awie mame sese mebusa se ufie yesi kodi hima ana yema oba enkodi hina obepena na za ompene mepene tumi ede sa enye tumi ni mpo na ede nyame na aka na me de kwa de se nyame kwa na aka kwa na tumi ede matiase ene ntimpanifo se me no be ya adwene mpanifo se se ton tumi a o ma me kura yede fone kwaje uwie a tumi kwa na besa mo akwa kwaje ma me tumi ede na nya ahensem tumi de eye nyame ene ye bibia to nyame o se ahemfo no me so enom nam di hene entiti o hene num asem na emu o hene anim asem so na mpre ho emfiri o hene anim ntem na enko wa bra onka dia openkyere ho na tumi no enkura no kwa so ta se enti o hene ba obedi tumi ebehwe oman so obehwe oman so nana wakyerɛkyerɛ ahenie ahensie biaya efiri ba ye brekora ba ye die nti a ɛsɛsɛ bio adidi anasa akonya wɔ fie na woyɛ kristoni a eni kwan so de niam bi yi ho ano na utimi ebe mpanyifo na sa akonya no etimi bɛyɛ wo dia utimi tena so sɛ wɔ hene na ayɛ wɔ hene kora na utimi sa akɔ asɔre nsa guo na betima ya sa akɔ asɔre woni nyame eni so afebu bia yɛmbra ni sei ene yɛ ho niam bebre na ɛkɔ so ɛwɔ Asanteman mu ha enche bia ye nyina ye hu asetena ɛkɔ so wɔ manhia fikesie bra na Asanteman traditional cancer akɔ asetena na ebeto dwa sɛ Kenya se number 2 hene nana insia sabio kwan a wɔfa so ene ne man hema ɛte ɛwɔ Kenya se number 2 kra no entwaye o mama hema yi etimi bu nkotodwe ɛwɔ ne yere nimpa ne chɔw ensem de bebe ne nyafe ne ɛbɛboroboro so ensem we ba ye no mabusa me hu se bebe na se da bia da so me obi hye ne edi nkoma wo se wo ba Asanteman mu na se aka mamu kwa na emma ɛwɔ tumi se ba adidie mu ahensie mu a omu otumi pa wontimi nya bibi enyimma emfiri ho na de be ne beba ma obi a wonim na mamre ne na mane ebeye saa de we edi atia ne man hema etia ne se menya saa kunyan ni wadi hyemu di a ene na mamemu sa se ohene ene ohema hwan kra ne wotumi general question biebiem na yemfa nkomo no ensi me da se ye ka ohene a ohene bia o maame ene ohema o maame owo dabi na mo nkyeremu ye entina metumbo as me bibia metumbo as na makyerem se na be ya obeti ase o maame owo de me se yenya de obedi hene a ohema no o maame no se oye o maame a ono na kyem wo se oye wunua mpo se oye o faase se oye onana oba oye oba oba no on se nkonwa bi ewura emanye dey eni bi enti ana na mayi ba firimu no enti se onya bedi ade a se wo sika che no so akọ school che no se unim dia che no onya bedi ade se kimu a o maame no enfa oni ni mfie dabi okay tienie pa na akonwa bebre ansa na ohene beba na edi kan bo ohema ansa what I say ohema ni efie wura ohema no abusua ni nyina ne dia ekrom ho nyina ne dia sabe ayalefo ahoho tese bibia wo krom ho eye ne dia sabe mesra meka ibi ba bia ye didi wi ade akakra ye kotugu sumina so nyina ye ne dia ohema no tienie pa enti se ye besi ohene a ye bo ohema amane ye de ohene no ohema ne tena se kase abusua ne efie ma na asefo no nye se oye obi a na obedibi abusua ne ye wo abusua dua no wo ho ye wo asefo so ho enti asefo no na ohema no tena se
na waka sɛ obia amfa ne de hye enye dai ne ba emra Okay. so emma na yɛde ba no so ɛyɛ anuafo no a ɔmo wa abusua no mu no akonwa ne da ɔmo no ɔmo di ɛyɛ no ɔmo de obia bɛba na abusua pani ɛne ɔhema atena hye asese bibia no mahu sɛ nipa na ɔmo de ɔmo ade srede aba no wei ɛne yɛgye natum nti ɔmo de ɔmo nyinaa ba na ɔhema no ka sɛ wei ɛna me ma gye natum sɛ ɔmedi akonwa na yɛ ho amamre na yɛde na ba besi akonwa no so eti ɔhene de yɛde wo besi kura wokɔsrɛ wode udwa ato akosi ɔhene foforo so na ɔde abrɛ ɔhema no ansa na ɔhema no agye watum nanso sɛ ɔhema ni hɔ na yɛbesi ɔhema a ɔhene na wote ase no wohwɛ abusua no mu na wowa bie wano aka sɛ mepɛ saa efie we saa nipa asoma si we ɛne yɛmfa no mmerɛ na ɔmɛyɛ mehema nti ɔhema yɛnsrɛ so yɛpɔnte no prɛkopɛ yɛyi no prɛkopɛ na ɔno aba adenti na ɔno yɛyi no prɛkopɛ efisɛ yɛyi no na ɔba a ɔno na ɔbɛyɛ efie wura akonwa no ɛmfa ho ni baabi a wokɔfa firi yɛ a wode baayɛ ɛba ɔno na akonwa no bɛyɛ den ɛbɛyɛ ne dea afei di ɔno bɛka no ɛna sɛ ɛyɛ adwuma so ate aseɛ enti ɔhema ɛna kura tumi enti tumi na ekura ɔhema no ɛne na ɔpɔne bi ɛde ma ɔhene ɛmfa ho ɛne baabi a akonwa no fire ɛmfa ho ne sɛnea akonwa no ne tumi yɛ den ɛsiteɛ efisɛ akonwa bia ɛni hema no ɛnyɛ akonwa bia ɔhema nka ho no enti sɛ obedi hene mfie wɔ ha mfie aduonum mfie aduoson ne akyire na sɛ hema nka ho a wakonwa ne enwie pɛyɛ okay enti ahenie na wudi no enwie pɛyɛ enti ɔhema ɛna ma akonwa yɛ den ewie pɛyɛ na ɔhema bia nso so no ɔhene no sɛ dia wotie bia wo hwɛ ɔhema anase okay eti sɛ duru baabi na ɛkɔba sɛ mo kɔ ayie ana mo kɔ adwabo bi a ɛsɛ sɛ mo nyinaa na mokɔ no ɔhene no wodi animu ɛna ɔhema ne di akyire adentia ɔyɛ wo maame nti wo bɔ wo maame ho ban na adena kɔ akɔduru na mo nyinaa ma yɛ den makɔ akɔtena se sɛ ɔhene no wopa ho asɛm edi kan gya ɔhema ne pɛ na ɔhema ne ba obeduru hɔ a ɛsɛ sɛ wo so de gyina hɔ efisɛ ɔyɛ wo maame ɛna wadi kan agya no eti ɛsɛ odi buo ɛne ani die ma no amamre kwan so na maame no yɛ den wo sɛ wanya baabi atena ansa na wo so atena se wati ase senso sɛ ɔhema di kan ansa na wo ɔhene wakɔ a o ba ɔhema ne nsɔre na emom wo mo di n'akyi ɔno na kyeamefo ne emampanifo ne mema wo di n'akyi no wo mo na besɔle agina hɔ na ɔhema ne te hɔ na watwam ayɛdɛn akɔkyea akɔtena se enti amammerɛ mu no ɔhema na tumi nyinaa yɛdɛn ekura no nanso awerɛhosɛm ɛnɛ wobɛkɔ baabi no na ɔhene ne ɔhema atwi manso den arɛho ɛta enti ɛnam sɛ ɔhema na yɛ fie pani nti no adeɛ bi a woyɛ bia no ɛsɛ odi kan susu ho kyerɛ no ɛno nti na eduru baabi a yɛsɛ yɛnkɔbu saa aberewa so enti ukodi asɛm o utu kwan o ubɛbɔ hene fufuro because onya de ubesi so wi a enwuma ne bi wo ha wo gya hyɛ wo hene no wo nsa na wayɛ na adi muaya yɛ den abrɛ no what you say enti ade bi a woyɛ bia no ɛsɛ wo ne na yɛ den esusu ho untimi nkɔyɛ ade a onim ho hwe enti sɛ mo wo hɔ a na ɔhene ɛne ɔhema akonnwa no mu no ɛsɛ abusuapani ɔda saa nipa ne mienu ntem ɔnkɔka ɔhene ho ɛna ɔnkɔka ɔhema ho efisɛ sɛ enema bi kɔ so na ntwa yi a abusuapani ne na bɛfrɛ ɔmo ayɛden atena se asiesie wɔ mo ntem sɛ abusuapani antimi ansiesie mo ntem anasɛ sɛbe mo anhunu sɛ sɛbe mo yɛ mpanimfoɔ na mo hwɛ abusua ne ɔman ne so na mo kɔma manso ntɔkwasɛm ne ade sesesese ɛkɔba mu a na mo gu abusua n'anim ase ɛlintia sɛ abusuapani hwɛ sɛ obesiesie na mfomso bia ba bia no mo nyina mo gya akyɛ na mo tu anamon pɛpɛɛpɛ nanso ebeduru baabi no obon sɛ abusuapani
ankoka ohema ho a na akoka ohene ho na omasore tia ohema so ankoka okoka ohema ho so a na omasore tia ohene enya ne kwan na mabre bia ne waye dai e kire saa enti ohema de one ne kura tumi one ne fie yede dia one na akonwa ne ye ne dia ena meka se mfa woni baabi akonwa ne fire nti so ohema ba pe tumi ni nyina ye ne dia enti se woti dwam kura edi asam na o ka bibi na ohema ehwe no hu se dia o ka ne nkoye a so ohwe anim no obo na ni kire opa se dia o ka bia dia o ye bia se o jai ana se o di asam kura na o te wachi na o ka bibi na enya ya otimedi ne nsa bo ubati na wada wani ahwe obeka dia o ka no e se o twa so na ubopine no na da foforo dia apese o ye no ba abeto aso enti ohini bia ni wo wotumi sene hema ohini bia ni ho o wotumi esene hema enti ohima ena edi akonwa ona akonwa ne ye ne dia ne senti ne se akonwa no sebe enye mama akonwa wati ase enti ohima no ono nasefo ne ye mumma ni nuamo ye mumma so ho emama ene di akonwa no ebesa di ohima ene ohene no na ebe mama de ombaba besom wo fie gise bia na nanu mo hwe na omobo akonwa bi eden ede wo na akonwa tuntum na eda fie ho ne de omudi bia enye den enye yi eti ensese ohene ene ohima eden etwema nso efse bre bia no ese ohene ene ohima de kabom eye bibia enti kro ni mpuntu ne nkoso abusuani ye edie ene ne bibia no ejina ohene ene ohima aso enunti na se ohene ene ohima ekodwemu a ohene no bedi anim na ohima ni di akire adentia ese ne maame ene ne ba no ohene ni mo bedi anim na ohima na di akire na se ne maame de se kan maame di kana ne dabi o bo maame ho ban so jase ohene eba amamre mu a se ekoba bia ye kodwemu a wona agbo maame ho ban so jase sa na amamre tie enti ohene bia ni ho a obetimi do nsa su bo aka se me wotumi ese ne hema enya no kure wajase amamre mu no enti sa wo ba bia enti ahemfo a mo hyase anase mo ne mahemafo etwe manso nfa makudie ngufo sa empanimfo se adidija owe enimu na nanam ena baakofo nso didi mi abonten so nya nika wo didi ame me so komede me osime mi enkodi agro asase eda hoi ohima ni hu kwan se obeton na wadi aja ohene ni abusuapani so ni hu kwan se obeton na wadi aja ohima na ohene ena ohene so ni hu kwan se obeton na wadi aja ohima ni abusuapani eye muchi amiensa enti ade bia momiensa no ena modwene ho na ne titiriu no ohima ena ade bia mobadwene bia no odi hu mu ayeye den eba so odi mu ya ne ba na senti ase anya adwuma mo sa atwesan na makotena se asa adwene ho ama wasa kire ekwan foforo anase enti ase ye adwuma ewo no ne fam ada se ono beje atum se sebe asam na wokae no enye ne kwan no so na watwe asan na munyina de beboa no moaye eti ensese ohene ne ohema akon ewo bibia mu na bia besai abusuapani ya dantemu ono hwe esiesie mu nsem ena amamre mu nso no ohema enetu ohenefo so atiase ohema enetu ohenefo enti ohena ade bia wo pese oye bia no jiso obo ohema amane wa mo ohema amane na ukoya opa obetuma kasa mempene na okokasa mempene a eno na ede wantwi yede eba no nanso ka obo na amane a nka munyina mu hu kwan a mo de fa so a enkofa sa wantwi ne yede emma enti ma ohini bia mfa nhye na adwene mu se okura tumi yede esene ohema eche ne hema da bida ebise ohema anase oba ena chichiri kuro tieni yo oba ena chichiri kuro enya beema enti se wono wamfa buoni anidi ama emma wa abusuanu mu a
na wankasa no ogu abusua n'anim ase efise bema de abusua no mu no wo be wache wati ase obewo e de ache na emom ema na ewo fie no e na omo kikire abusua ni de bia eno nti esese ohema ni nya tumi e wa abusua ni nyina so na ohema nso benya tumi a na eno nkire se okeka okon toto mati na de ensese oye no nso ukoye niema ense mfata wati ase enti ohema bia no e wo se hu se de edikan no ukura kukuduro echen ohene efise wo kukuduro na ade beta ohene achi anamon bia ohene ni tubia so obo amane se yew se nyew wo kukuduro na ade ta na chi enti wo ekukura si na wo anko bia wo hyefie e na ugu nsa bompa ere ede ta na chi enti ahemfo se yehwe ahema yie papa na ahema ni ho a ahemfo ni ho nana nkomana yede nenso ahana bre makwam yede nsem nasi mepesa asem abaka ni nyina no obone tofa ede ema yen na yehu medase dia meka ne se asema meka ni nyina no eye yamamrew enye se mabom tirim anaze mkofa firi baabi ena meka eye yamamre sa ne yamamre ni kire so atiase sa na yamamre no ekire enti se oyo ohene na woni ohema montam nya hunsa wankaza baabi a watu anam asie ne nye ohema betimi atu bato wo untimi ntu ohema enti ni ye pa ohema betimi akaza se ekwan se ni enti mempene ma oni akonwa no aha na duru baabi abozo no ne abusu apani akoka abom so ye pe watu se abusu apani no ensu hu se bia na bibi koso sikasem bi ni ade na ono nso nya bi na bia onya bi firi ohene ne hode a ohema de abeka bi ono nso mfa na okoka abusu apani ho na amani tuna ya denden so ati enti ansana ibetuma tu ohene no ohema eni abusuapani ne kabom ene tu ohene nanso ohene ni abusuapani mu kabom a muntimi ntu ohema amamre sa na kire sa na yen yakan amamre ne etie eni nti na se ohema bia wo ya hweyi enye se ototo ho ase wo ya oniama basa ese umma wani kun wo hene no nso ho na hwe anamo a otu se eyadimonyam se ma abusua no na eboa o man no ohima wadwuma nebre bia no bom paye edita nachi wati ase aha enti mesre se saasem we a meka ni nei no wo ye ohine wo ye hwan monche mumpostu na nkoba bia na se wo hwe enema ekoso ewo ahemfo ene ahema ntemu a efere pa efere na time so na mona mudi yanimu a yesuamu na obehu na ohema ene ohene ejina asenibia na akoni aba enema nsem fata eduru baabi kura na yetimi ye obi kura adom na kuro nu kura wentimi nkom I didn't know say basa skeni bere so yasa ya mamre enti yenkwa yechi na akan ya mamre no eya asomdwe ahoto odo ekuriye ene ntiase enti ohene ni ohema ade emframa nya den emfa muntem enti se ohene wunnim se o maame no ohema ene suane hu so o maame no so na wuwo so nya no wuwo obedi ade amamre mu no se wani kunu ho chen o maame kura odu free ye frum ye den e bai na ohema no so no wani ku ohene no ho se wankasa wo yamba wo de na ba emfa ho ni akola wo ye emfa ho ni pani ayeden oye ko mumienu no na se muntem eba na motwe abusuapani eka mo ho na abusuapani nso so no enye se obeye takra wojem e wo hema na ohene ntem dia ohwa enkoyie no na wasiesie ne kama nti ena amamrem no sie kohia fitia mu a abusuapani na wotumi so bia na bibia si ohene
ene ohema ntem yekohia infesi yesiesia de abusuapani beka no upo ohene ne ohema ese utie sene ebeya animguase anya den enka abusuani nti nti abusuapani onso hwe na ye wadwuma se abusuapani enya wo ho anuma kone enkwa tifi nkohunu nsuo na ma na afo mebusa ma asomdwe emra ohene ene ohema ntem sa asomdwe ba ohene ne ohema ntem a asomdwe ba abusuani mu na mpuntuo no nkoso so ye de ekoso ewo oman no mu ewo oman ni mu abusuana nankra ana wote ne nka nankra eye oduyeni ubepie mu ewo Kumasi Cultural Center eho na nankra edi ne dwuma ebia me iken umpese obebo ana bepie mu ewo Kumasi na so peso na nankra twetwe nkomo ewo eye ahomatrofo yi so dia ene efe ne number yi 0535365999 misi so biem 0535365999 Fenanankra na enenkoma ya boy nyina no se bibekire wadwena onkyerɛw na one no ensu Asante amamre ene na mane abusua TV so ba ede mamenchia eye madofo num wei esan se edana no ada mechia ebinum a megya bimu esi mu no kamiye nya asem enti mamenfa nchia sonkonko enfa ma asori a mewo mu the Apostles Continuation Church worldwide. Yes, Jesus ye no mechia Apostle Continuation Church asofotuo ni nyina ne won yere no ni titiru ene baby a mesom eye trade Sabina Krofrom mesofo panyini din ede eye Reverend Moses Amponsa won ne do yere eye sofo mame Abena Elizabeth Amponsa mama woni dadi nyankopon koso enhyiram wo mpaibo pa mobo ede time echi e wo medwumadie bia midi sanso ana eye Techiman Central ho na me mame nimpon esom me head pastor eye Apostle Peter Sefa Bofa one sof mame eye Bofa ene me chia mo nchia soronko me nuanu mu nyina Priscilla Salome obi bia me chia wo bia me technical head ene me technician mo so Nyansapo TV me de nchia soronko ema mo bo adwuma pa edema yen wa fidikesi so Nyankopon enkoso nhia ene adwuma wura nyame nkoso mamu nyansa ni nimdie owo abrempon Royal Kente Palace ana asomasene Nyankopon ambada sene yeshia. Bye bye. Adenti ye bube. Ne brebe nse si bube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresra. Tanyini wontena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam behin se pin. Enye nkwande wa na ye sotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo okra wo nye ye bi. Tontonte ye no sane ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Mada woro ma ntoma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so. Pese otrimu osuma. Ense bratam. Se fanfam ne honhon hia na America sa. Sebe ka ya twa ni mu nyame nai. Ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame. Se bedi akone be kwen bodi atwede. Na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya.